and Yadeba Kane Mampani John Dramani Mahama. What the 2 Jaya water say Yamaya Dumna Ghana for Esa to Abano Edemanua. Ashenka and Yakoba de Jumadino. What the style be Roma betimi aboa ama obi ahoatimi ahenha no ye de mo asem ebro yewura atoforsen ehun sensem ambulance hun sensem wa ejiramu e wo court no emu asem attorney general what the nsem bia todwa ya wo kan asem bi e de efa ho ye de mo asem eba pani kwankyerefo ya awia wote se ye no edi enkomo Kumasi Technical University nefa ya eye hwehwemu na afensu yeseso adwen no yewura smart sapon wone nsem twerefo edi nkomo ma wotrechire mu hwehwemu no omoyeye no ene akire nsem a wode amansem twerefo no yede mu asem eba na Dr. Alhaji Mamudu Baumia Ghana for ehwede mu sada ben na obeyi obi a obebo ne chidom no watimi apema kuma no nyame ya adom aboso nsia ye die ne mu no na owura bi so akasa e de afa ho kire se nyame ya adom a June bosom na awie ye no obi anka na kuma emfa to ne yam bibi besi na de ade a ye de mu asem brew ene anwumrei na nyame ya adom a wo kina eye Green Ghana Day enti obia ni abre ahemfuna ni abre ba ahema no masifom asofo no obia esifom panifo no bi efra se ya wo kasa santimantam panifo so hwekwa ye brentu no ho samson so no omo kasa ena nwumre ya ye di mu asem ebrel na ewo sansensem no ena oman hene de ma de se ya wo hafo gos na nanam atran konwa na na kwasi bosompra ya odikan wono so ade atudwa tro se wo kira nyame ya atomo a won ne tenten ene ne tontu bia obia stores ahodo ne ade no obia ntum obia mpake ne ka obia nkwaduadua na enua ne yeyi a eyeye ade ma ye nyina yade mu asem ebre na sansensem no ka ho bi ma yewura so hin ne wode atudwa tro se bo Ghana de se agro no tomere bi e doso papa na aban enua na wose wo odua no nya galamse no mo san de se no galamse na hefo na ye ensam no de wo tubi pa e de ba park no so anwumre yeso so ya boaboa no a ye de ebrema de hye ya ewo mfimfim mantamu e na eso kire se eniema e ha dwe papa river yensu e ya de aboa wo mu nsam so wo so twakoba ne ade no contractor wo ya adwuma wo honom na adwuma na kwa bibibia wo ho ntinsuo no de yira na e yirifa ade hye japade ya e wo honom a anwumre ensam no pi aka kire ye sorry ya the Black Stars of Ghana ye ne nua no Mali e koso e wo Bamako ehun sansem comment no betwa adiagu ya chese nyasam keto akura anwumre Sompa TV so ya wo hwebie no Sompa 93.1 FM e Kumasi Sompa 93.1 FM e Kumasi eno che Sompa 98.9 Sompa 98.9 e wo sunwane ekwanya akwa bro no machiame nimoni abusuafo no kuram e wo sunwane na afenso ne mpotamu na obaba beti san kranza kentampota chima ne mpotamu a oboso e fabi apamdada ne abusuafo no kuram e wo Sompa 90.7 Sompa 90.7 sompaonline.com etwa e de afa ho yigina ya dawroma ena nwumre yaka bomu a yede ensam no ebro betima de achi ma wanya bi ahwe ma wanya bi akenkan 5G de afra ene de enfrae ejawom 21st clinic yana siateka expert no 3A Herbal Center say bra ka wakoma to yem wate ayem tim sisiade ne kokoko no ne nyina ebefiri ho wana dawroma ena nwumre na nakwabna kese matrase ameden sam no ebrel Kanema mpani John Dramani Mahama na ekura Frank Adiama NDC amanyoko no wane ashenka adwumakuo no mpanifo ya enum mi na afenso epunumu bie ena kasai na ebra wade nsam otudwa na wo kire se obi anka na koma emfa ento ne yam nyame ya adom na Ghana 40 nsam no a wade ema wo no na sabi a osan eba ebetena kunya kase no so a ebeboa pa ma akobadie atima ye wano ebere bi obi anim se baas ne yetu adigum baas no moto adigum eboa ba bia wonam bia wonya baas ne bi di call mpotamu ene wunwuma ahodo ne wafiafia ahodo ne boa ma akobadie na hotime henha wo no nyame ya do no oba bibia besa koso biam Ghana for de obi aka na koma emfantu ne yam wono wo mahia ne mansam de waja bebere mu e de ama wo mo tini ahwe kwan a yebetimi aye IHSS ye de bosia ne ba ne eto a ebe make sure say yebetimi agi sika no na asan ko fund no mu na ye de ato basis no so that ene we nya ochina na we anya ochina ichi na we anya se ne be ya emre bia ye cars no be ye mono na yamfa cars dada ananti ama accidents amba enti no so ya de aye behwe ye ni new plan for be kasa. If you say your bus assembly plant or Ghana ha, into some buses no, young can say to me assemble buses or ha, especially large heavy buses no. Into any new plan for Bekasa, na yenya assembly plant or ha.
na yes yetimi assemble buses no and sell the buses in cedis and dollarization there no be sell it in cedis so that nebo be from kakra na yetimi the unions to operate transport operators to operate and pay. If you say share labor cost Ghana lower basa ya assemble ha the cost be lower chain basa ya assemble or Germany. If you say Germany share workers ya assemble bus no do market you ampo e de ka ho a na say bus ne bo e cost ro na enuachi wasan de kakra eso so kire se nyame ya adom na ndi samanyoko no sa ba roto hu sansam o mesan de aba the tractor any road tolls yesika according to the road fund ye DCC yakwan enti kane no eno ene di CC ye de fill potholes near the ade if you say okay say budget nkwa ena enye sa de na enye adwuma enso e wo say ye hwe se na e beji road tolls na e betimi agi ne yie if you say wo hwe Burkina truck see the way almost ya lodu a omode nyoma ekọ ni na say yakwan enso ye ngi tolls nti omofamu sa na omokọ. And so the trouble and nashe wo call a honey hair obetu ato. And she told me they will see a samba. And so I'll see a year toll plaza no. Send a beya emma traffic ma. Who toll plaza ebia 4 lanes. Now share traffic a fast aqua no so. 4 lanes into me and survey traffic na efemuno. Ani etwagu ye kane mampani John Dramani Mahama yeda soa ekọ yanimo ewo nsam foforo mabusua de wo mu ene se yade ka kyerɛkyerɛ mu de akyerɛ modadade ekọ so yewura atoba forsen afenso yewura Jakpa Richard ena afenso so wone a ekeka ho nsam na koye bebre yewura gofre yebo adame mu nsam a akoye bebre na eno aka ho bi ama justice efiase wa asare botwe wode atodwa ya wo ka kyerɛ yewura gofre yebo adame kyerɛ se ade no ba bia drobia ono anhwɛ no hu kwampa obetimi afaso obetimi atwitwa ede agye no ho emu asem ndi samanyoko na frensem trofo akyerɛkyerɛ mu bebre se ba bia omo ka na kyerɛ se wo hwɛ de enema esikoso na yewura gofre yebo adame na wo frɛ yewura Jakpa no ne edidi nkomo na enkomo ndi omo na wo ka akyerɛ yewura Jakpa no omo mwa se be yakwan bia so omo de atoba force be kwa afiase na omo kyerɛ ne bi gu ahoma so wiase nyina ehunu ensam a ekoso no emu asem no akoye bebre pa asem no Ghana fo nyina ehwɛ ne mu se de be kwa kosie sese no ede ana ewomu na no aka ho bi ama yewura gofre dame ede atodwa kyerɛ se won de oda so gyina ba bi ogina ya asem no kwadu no oda so ekura mu tentententen na obomu akopem se ebesi ase. Stop this sensationalism. I think you remember you were in court, the judge herself, even after the ruling, clarified that she has not given any such order at all. And that is only an advice. Yes. And what did you notice afterwards? I'm conducting the matter, I'm still conducting the trial. The most important point today is that all the applications filed by the applicants have been dismissed in their entirety. All the 5 applications have failed. And I think that in reaction to this, I would say that clearly shows there's a group of people in this country who ride on manipulation of facts, distortion, and deception of the public. They're always seeking to mislead and deceive the public. Today, they've been exposed. That is what I say. I leave the rest to my friends. Well, today, when I was coming, I had a song in my spirit. Head of that church, triumphant. You know that song? Please. We joyfully adore thee. And then it goes on. Precisely. Continue. You have to play it to your radio stations. Head of thy church, triumphant, we joyfully adore thee. And I said to you that they will lay traps, but all the traps I'll flee from them. And indeed, only righteousness will prevail. Yewura Gofre dame na yetene nkan abusua ye boss antemantamu director of research wo Kumasi Technical University Professor Smart Sapon ne nkyɛn na ye kwa wiane ni di nkomo ewo kaseɛ mu ma wo kyerɛkyerɛ nsɛm pii de kyerɛkyerɛ mu sɛ baabi a yɛduru sesia no wohwɛ pa sɛ wode NDC ne NPP amanyɔko no egyina ho sesia no de sɛ kwan ya ɛda entam wo no na kyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ emu wa kakra na ne nyinaa no kyerɛkyerɛ mu sɛ yewura Dr. Alhaji Mahmoud Pawomia sese no wogina 38.9% a wo piepia akɔ nanim wa ɛkɔ 2024 abato ya yɛkɔ akɔto no ɛno nso ɛkyerɛkyerɛ mu sɛ ɔmo fa benkuma fa so kakra nso so no yewura John Dramani Mahama nso gyina mu ɛwɔ 36.1% a wɔno nso ɛde boaboa no ho akɔ we kyerɛ sɛ nyame yɛ adom na so obi atumi yɛ nneɛma yi a nyɛ sɛ bia wudi kan no ano no nneɛma ba ko mienu miɛnsa bi wɔ hɔ no obi abetumi ayɛ ansa na abato no atumi aduru to nsɛm deɛ
wɔde kakra ka ho. Nwanwa sɛ political party bi ɛyɛ popular ɛwɔ baabi nanso nea osi political party nanan mu no ebia ne popularity anaasɛ ne preference ebetimi akɔsoro ana aba from asene political party no ne popularity joma me yɛ nea ayɛ kɔmɔpa mafidie so ne afidie ahodoɔ so edipa yɛ adeɛ nti na ebi adodo no sɛ ɔmo pɛ NDC party nasɛm na ɛnso na ɛba presidential candidate no a dodo bi sɛ ɔmo pɛ Mahmoud Miasem Esene, the candidate for the NDC. I was not and yes, young say Jai MPP for Sabana Yakotono NDC for MPP for Kwametwa. Me and Yamima say no D MPP Nimuno 100% and Yamima. And you be a NPP as NADA or Dr. Mahmoud Miasem. So now the popularity of the NDC and yes, will be found to say automatically it translates into the preference of the candidature of the NDC flag bearer and ABP. It is more me results of me and said that Yemi want to send ye a binum one san. It's a Juma Naba as a party solution na umuye na a popularity of the party no air course Nanka echo along with the preference of the presidential candidate. I don't say an amount as a penny for her now umutufa na ni one year and Yama. Yana a common park a CFI womb a year one mutu abano their taste for a competent leader. Joshua Yama Kasiumba Bijina so a day a uni already a numuno, Nikasi a pano lay a competence. And what you Busana says, a Ghana needs to say, I was sorry, so Kotoa, but the other partner, Digua Quemansana, Watoba Yamaya Duma, Washa, the Ekako 2024, no, Diana Ghana, ni Enshani, Mudiana Gris a Ghana, Nisubeshe, and San Watoba. Juma Kassia Pa Bako on say, Umumu Bia no Honoma, wa cross 40% impo. If I say pass election, just when you're 50% plus one. Enti a Juma Kassia Dika Pa Honoma. A Juma Kassia Tosumi, no say, Umusa December 7th to Krano, Umu Tiaka Kojina, ballot boss on one, a home and no Kwako taking decision. Enti Betla say, all Korkano decide the Jawan or a CCC were deciding what you should be. Enti in decision, dear, a better one Marco see election day. But a sumu because currently, no, set pass over 20% of the population. ANC, Umu campaign, a new from, let's just say, Umunyan Tinko for the here, some was intimate convincing Mumun to Musa. Okay, I didn't know me the penny winner, a woman, Wakasa Thomas Umpanti decided. Umunyan, yes, I didn't know. Nina, Jumakasi, a woman, as of Henu. Penny within the Juma Kumasi Technical University and yet Nenkai Yera Smart Sapon. Na ye nim Managing Director the Mass State Transport Company na Akomia. Na wadi atuja ya wachirase si obi ehwe ni mo se mampani abede eche Dr. Alhaji Mahmoud Paumia da ben na obeyi obi a wane no nyame ya adom betimi akọ no akọhwese be ye e de ma omo na se bia enye ye emfa ma omo nyame ya adom 2024 na no waka ho bi a wode nsema to nsamtwerofo no tetere mo se wode nsamtwerofo akasa mpanifo so wo party no mo wadi nkomo pa akọ akiri pa ade bi e wo so ohunu de wo so wo hwede wo so obiebie mu ye ene de wo so kata so ansa na wayi obi obetimi na akọ ene ade bia ya wo so mo hwehwe asamonyoku ansa na matimi ayi obi no ne nyina so madi ho nkomo na enche kura nyame ya adom adwumbo so me da anase bra etwato no kura no boso me ne bekọ na wiye hokra no nyame ya atom on bebo uru akra wone no ebekodin na no na wo sane aba fom na wo chechire mu se hwe o mu se ehwehwemu bebre adika akoso ewura smartphone de yikura atwa mu a eko bebre nso aye hwehwemu chechire mu se we bedi nkunin we befa ha we be yesei na wo hwe mpasua no so ne nipa bi ono mu din komo mantam ne bi nipa ono mu din komo no a obi aso aboba no so weto aba na nsam de wore kakra so was given no deadline by the National Council, and I was at the National Council meeting. We told him to take all the time he needed to make all the consultations that he felt he had to do. So, and when you put it in context, our main opponents, the NDC, John Mahama was elected running presidential candidate. It took him 1 year to announce his running mates. And it turned out to be the same person. So even whilst bringing the same person that he brought in 2020, it took him 1 year. Bami has been elected just about 6 months ago. So it's not that late. But I can assure you, in this month of June, he will announce his running mate. Or he'll bring a name to the National Council. Nana komia ena yetenenka wachira nyame ya adomo a Ghana ye hwese
ewiase ya mpɔtamu ne baabia na bɛyɛ mono dua nnua na afenso nhwere ya ahodo ye boa ma ye mframa papa bi etimi kɔ nipadua na afenso timi boa ma hoɔden timi ba no kyena ye bɛhwɛ na afenso etimi aduadua nnua santemantam pani kwankyerɛfo de ma kwaye bretio adwuma ekuro no yewura Samson Omare wɔno na wɔde nsam atodwa na wakyerɛkyerɛ mu sade hyehyɛ ne ade no ebesi akɔ ɛne nkontabu a wɔde ama ye kyerɛ sɛ nyame yɛ atomo a wɔhwɛ ne mu sɛ nnua dodoɔ ya obedua afrasa ne nnua ya odua ye de ye yie ne ade nyina so no wɔbu ho konta de atrɛyen ya wɔhwɛ mu sɛ baabi a wɔkyena nyame yɛ atomo a obetimi adua nnua no akoduru nneɛma wɔde agɔ akwam hyehyɛ ne ade nyina so no wɔkyerɛkyerɛ mu de akyerɛ yɛn ayɛ sɛ kwaye no ne de sɛ yuso no yidi sɛ di nnua dua hyɛ imofra ntitiri yufu mu a ɛbɛma saa ne yɛbɔ ne nyinaa timafiro nti saa ne ma no jahihie illegal chainsaws and loggers or more moving up Sabas in idea a half forest commission. We have one more say, Sai, Madia, Bandia Bay, say the share in Kuma and Nasi move from one. I'm said, boy, I'm a HQ office and a win. You're quite in Naswa. You know, you move away and you say, Serenay quiet to a tear. Any said that influence was to tear and move, Crogia, one number of your crowding at tea, a room now with the Assyrian. You say, and just a usually nice echo, where one, you're quite as a cura, just a win fear and you. In Tisanji, debate, and I ever wine now get me as I get quiet with them, essentially. Only in the Forest Commission for so. In a most media for so. In be also say. Titiri any the piano in feature it no more the answer the piano e be gusua ku say piano e be nya du ba bia e hia se be gusu bi na fie no so no ya san hwe say titiri in feature no e mo a jeja o mo so no o mo a o mo ehwe say mo de na ehwe say obi bia be ja aboa amana na abonten basa e nkyere aboa no ana yem fa nje bi ntu wa e ko ba no sa no a ye bo kan kwa de obehwe say e bia na esu mpotem santimantam pani kwankyerɛfo edema kwaye bretio ho nsensem homo ne hweso bɔ ho ban sɛ bɛya bibia entumi ense no era Samson Omare na yɛtene nka sansensem no aso hafo goso mahene na na kwase boso mpra ya odikan asantima wura betwa hene wɔno so ne nsema todwa ne nyina no ɛyɛ kyena nyame yɛ adomo a enuadua ya ho sensem wa na ɔkyerɛ sɛ ɔno de ɔmpɛ sɛ ɔne obia benya asɛm obia nto ne ho fikyerɛ obia mpia bɔnten obia ntutu ne storm pake wɔ car no de bedua nua no bi na nyame yɛ adomo ɛbɛboa yɛ nyina sɛ yɛ yie nko a ɛbɛboa yɛ nyina wakyerɛkyerɛ mu kakra bra na ɔne nsɛmtwerɛfoɔ ɛdi nkɔmmɔ wɔsrɛ yɛ stɔfoɔ sɛde de bi amaboa na ɛyɛ no mo nyinaa mommra ɛtena na akya nondu na yɛ nyinaa samba abibie yɛ stɔs na yɛ nyinaa yɛ mmoa na nnua no bi na wɔn nso wɔ port bi so na ɛwɔ akyiri a bɛtumi adua bi wɔ so ɛno deɛ sɛbi wodua a ɛwɔ awodeɛ nyɛ sɛ a wɔhwɛ sisi a mframa a ɛfa wɔ yɛn ntam ha no ɛyɛ nnua a yɛbugu no yɛbɛsrɛ nananom nyinaa moma yɛnsi fam yɛn lazy canvas na yɛnkɔnkɔboa na yɛn nyɛma no nyɛ yie nka manya nke bɛfiri asuogo ne nke de ababa bibie ɛwɔ ahemfie anim hɔ medɔbo road yi ɛpɛ sɛ ɛdua nnua ɛfa mfimfini no a kɔsi sabayɛ filling station hɔ ne nyinaa ɛne forestry na aka bo mu a yɛbɛdi saa adwuma no yɛbɛsrɛ yɛ stɔfoɔ Goso mahene na kwase boso mpra ya wodikan na yɛda so a wɔ goso ne mpɔtamu forest penny pa anase forest manager ya wɔ mpɔtam hɔ no so wɔno so de nsɛm kakra etudwa na poku bosompem wɔno so nsɛm a wɔde man nsɛmtwerɛfo ni afmatem kwani target 900,000 16 regions 10 million na yenkwa 900,000 that means I have commanded a chunk of target na yedemano this year the first Friday of the month of June 7th of June Friday the Green Ghana Day so last year you performance senior high school na we dey the Green Ghana ni bia bonten ama nipa nyina atimi apateki efiti me run about akwakofa omanyene anymore egosi ekwan ekom memnim onso omaye kwan no omu wie but omaye median mfimfie bi eda ho na nkyɛnkyɛn no ɛno so eda ho eni kurura no atrase yebese edi enue bi a ɛnha adwen sɛ ka akora na mo a sɛ apia no entimi mu meto so empra nipa ɛne no royal pam no afmatem kwani target 900 we forest penimpa ya owo goso pani a ohwe se kwaye brilliant ho sansam no begina yie na ya bɔ ho pan goso ne mpɔtamu yewura bosompem sam ɔde man samtwerɛfo ɛno no na yewura no si ya na alhassa so yini ɛda fam a wɔsere no ɔsɛ agurade asɛm wɔsere o ewiase aban ho ɔsere papa kyerɛ sɛ
ade no a wo mo etia mu se ye kodua ye se ye fa be wi achi no mo asa buni nua mo bunua ni nyina pai ni nyina no mo asa cha ma mo ho be wi achi no asa ko fa nkrofo be tugala me say na se ni nyina nti nua no asa ye dua asa ye nua asa ye be kwa asa ye nko ye gina fa akona na ye nu ye ho ne ye sere ti na semoi. Now, over the years, what we have noticed is that every year, the procurement processes that lead to the supply of these seedlings are shrouded in secrecy. And our, interactions with people in the industry show that these are sometimes just offered like confetti to party apparatchiks in the various, districts and regions to supply the seedlings at unverifiably high prices. And these seedlings sometimes after even the day, and you can go round after tomorrow and see, are left at the various district assembly offices and at the various forestry district offices, unclaimed, unplanted, and just wasting away till another year. And so the claim that the number of them have survived is not backed by data at all. What is even worse, the government is claiming to be promoting the planting of seedlings in this manner that is not transparent and that is shrouded in a lot of corruption or procurement-related corruption. And yet this same government, through its policies, is championing the destruction. One would have thought that with a project like this, even if we had part of their total forest land being depleted of trees, you would have been targeting those reserves to reclaim those lands with these plants, plant there and nurture them in a controlled environment, so that you are conserving and promoting the gains that we get from some of these forest reserves, and not through executive instruments, declassify forest reserves, sell the lands to your cronies and private developers, and then also allow your cronies to mine in forest reserves like the Tanonimremi forest, where the Akunta mining belonging to a regional party chairman is there busily mining, and yet the president says that he has done nothing wrong. Yera Alhassa Suhini ana yatene nkai yenua be ma Erika na ya wosi anam wo mfimfiri mantam na eto yenkrai na nyina akyere se adan ahodo be se wo ha aduonum ne akire ya ewo gomoa mampon na nyina no akyere se river ayensu ayemma abusu ma kyere se atua fa manfo japade so a kyetotum se nsuo ni bu afu pa ya wo ye adwuma na nyina akyere se contractor na wo ye adwuma ewo kasoa Cape Coast Quantempo no so no wasi nsuo no akra ya kyerɛ sɛ ama nsuo na de boom agye ho ya kyerɛ sɛ odwiri nneɛma kɔpaa ya akɔyɛ asɛmpa de ma de hyɛ ya ɛwɔ gomoa wɔkyereko ya ɛwɔ gomoa is mɛnsene mu ɛwɔ mfimfiri mantam no emu ɛsuo yɛ nsuo ya yɛka ne ho asɛm sɛ wode wɔne kyerɛ mu ɛwɔ mfimfiri mantam mu a ɛyɛ nsuo kɛseɛ bi ɛda hɔ a ade hyɛ no ni ho asɛm yie paa ya kyerɛ sɛ ne nkyi no efiri ɛpoyɛ mantam hɔnom twam hɔ a bɛfa kasoa Cape Coast Quantempo no so ya atwam ewo gomoa wɔkyere ansakwa na bomoa akopie mu ewo epum ya kyerɛ sɛ nsuo no de ka no ho a na ba bia ayedin na Erika na edi nani adi kyerɛ mo ne ade hye ne bi adi nkomato ronkyema boafo mpanifo nso a ɛwɔ mfimfiri mantamu ene potam ho adi nkomo ma wo me de nsam kakra atodwa azama ja review so le mi agbo mi nyane ke mi wogo ta mi re kuku mi pere mi anti enye dan kitwa mi say abefa yes your people ya dihye bia won ho aka ebra na Erika na ne wo mu edin komo no na o kyerɛkyerɛ mu sade nneɛma esi ekeka kɔkyerɛ sɛ nsuo no ade a ayɛ no ɛyɛ ade sɛ ɛha dwen pa efiri sɛ wobɛbrɛ wo ho pa na wasi dan na sade ɛho nsɛm esi etie no
na enema enkoyie na ensuo etose na kyerɛ sɛ yentie wo mmra mialo yabonu kata ochi sese na ni bebida sese a migina he kasa ye ni bebida eni ye nkola nketenkete sese a migina ha meri hospital me kwa kofa no eni bebida ena no sese ye da he eni bebida na sese a ifri hospital na ni ko chi abare mi la vie chi abare mi ko fika doge mialo yabonu kata ochi etiama ta me kukuramba mi kpere mi anchi mi abare mi la chiama mi ajita fana mi albene mi ano azama ja review so le mi agbo mi nyana ke mi wogo ta mi le kuku mi kpere mi anchi enye dan kitwa me say abefa yes your people no so your kiko so kra na so na befa ye enche bia ye ko office ho ebe ba ya na nso no enya mfa ye na so ye ko office ebe ba fia awia ya nso apfa ye nyina wa eti ye sere ye se mpanyifo no mo hwa bibi enye emfa homa ye na omumboa ye ni baby adasisi ya nso afa wo de utwa kwa me dan na wa ha me wife ni nkwara no na gugu ono say ni baby aye beda nti ye sere na omumboa ye nti say ni baby aye beda tena asrade ne ye sele firi mu ho se obema nadmufo no ene mpenifo na omo ye bridge ne kwan no ababa e pense ye kakra mama baba be boa ye because isi ano ye ni tutu egu yense insuo ni na afa ye. And that's sorry, I don't pay. I said by a first one, young funny Cassiasa, but to say, said they have been there. I know what they might, because I could not move. I was here, call your name and some folk from Seseno. So, Pesa to a bano, our baby, El Pe, Sebia be binti, what free horn, maybe our Pesa baby, our to a bano. Yes, and I be a musa, utimi, or about 1 or 2 minutes, Eddie free, baby. E berebi etwam na woto no de ko ba bi fofora ya wa bie kwanu de ato ho a ekoso no nua bronso na makire saa na yete ene se Kwame Steven ye obi a wodi akotene wo NDC amanyoko no emu yie pa wo hafo no Southwest abaton pasua no so na yesusu se o kyerɛkyerɛ mu se enema bi ekoso ne nyina no yade se hadwen papa na Kwame Steven kyerɛ se wono no ade enti a wo kasa asem ne nyina no se osusu se enipa bi afakire ya omo twenkofo de bam papa na enua ya omo buru mpotamu hodom ne de trese wo de tie kwan akwaso bonua no bia ye matimamufo na ankasa aye what district ha no ankasa ntusu leader right leader na wontimi enye mankanso ene ne mpotamu eyie ntini nyina ho ahomete eka ho na mudi kan ko busan PP organizer wo se da bi omo nyesa eduanso hoyi saye ba wa wo ye kromfo woni se wadi bone a ena dua usuru akiri anase enyaw ena omo so omo de omo mfa ho ntimi de metini aye bibia ena me so mi koto kosia ebe bo dua no timi bo dua no wie ena me hu se afi de omo frefre na omo ni police for kasa police for ne mechime nti ma police ni ba ko kasa police nchi dua na electoral officer no ena no o chese eye wo officer ni no na ko no ni abia ni wo eno de wo mpe na bia asem de police enti enka ho asem nti dua no me boy na se nyoma sei ena call so e wo se ma yankasa ye what district ya no ye yankasa ye choose leader na ye mo obi nfi ba bi me choose leader e ma ye nyesa mankran se de aka achi no aka be ka achi saa nti aba ne ye nto ne fenchem se be ya wo yankofo obi emfi ba bi ono obeba be kire na adwen wo ba be to aba ni wi a okọ ye sa ye wo how bi mu e wo ha wo no saatam no na kira onim ye wo ha no ye ni nim ya nti e gina so e de yi leader we na aka wonam de bu bia no nti ubusa me a na se sa ne si Pot TV suna wugu so a wo hwe ene anwumre Sompa 93.1 FM Okumase Sompa 93.1 FM Okumase Sompa 90.7 ewo pono na po FM Sompa 90.7 ewo pono na po FM Sompa 98.9 eno so wo sunwane na afenso hafo ne mpotem akwanya kwa bro no man chiame ni moni abusuafo no wo so ekuram yeda so a ewo se uyi wabato na de free baabi na wo de akọ baabi no bambo mo mpanifo ene amanyoko mo mpanifo so atimi ahia ama hwe kwampa abotima afa so a asumde betimi de hene ewo dwumade no a ekoso no Honorable Kasim Karim wono eye organizer edema NDC amanyoko no ewo Tano South ene mpotem salamu alaikum Honorable wa alaikum salaminia na pomu tsai na media cheme me pa cheme ogidi se mo so mo ho ye na dum wo de acha yempa na mu hia ye nkomoko se wadaroma oh so far na me gidi se nkatiefo no ebe wo pepa se nkomu bedi kan tie the side of the story ne ansa na be ya resolve we do no anka yetumi aka eho no so asem kakra
Nti wadaroma so be ma me kwan. Ma yentie Yo, medasminia, say registration, no, you started registration from day 1 up to the 23rd day, no. Made to me, I can say registration, no, very successful. Except first day, I eba say amount for free, baby, at the buy. But so far, we are yet me a resolve way, didn't train at wasum. You started transfer, no, so. Come until now no wonder union kofa enipa no bi e free different constituencies ese omombrana omo embetre omudi aya na eyare ho sem bebre fi so fi se wo ye MP wabɔ ho modern wayɛ adwumaden a unsuro se obelusu elections enti ni kwan se ukofa enipa free baabi se omomra metre omudi na saafo no se de omu free baabi omo so ba no omo so omo wo constituency yato aba was our constituency no adenti no mo so ento abaye den ewo ho therefore na e was say you try say you be protesting and through the protest no the misunderstanding kakra ebaye na police ni ba kon e de handcuff ebo yenua ba ye friend Ramatu a we branch women's organizer in fact yenua ba ni bleedi ya bra ye de ne to kai mu se de ne hospital kwam na yenua ba no e collapse ye then so nyame adom yenua ba no sisi aye kasa yi no ne ho eye ye nim se a police for the nke de mo ba ba bi se ye mra na nke ye mebo ban na emom no ye mba se ye ba na yaba abehiti obi but esi awie ade chen ye ni police command no ehia both parties no any police command ni na ehia e ma ye toatoa adwene ma ye nyina na ye ditum se yate ye de pepepe ye ebe efise so we NDC amanyuku a ye de asundwie ana ye pe nanso after see yetena se wie enne se wo bana usa be duru ha se ya minia eya rehosem yasa ba se amanfo efi different constituency a yasa de omo eba ha no na me send one and e de ama de nearby constituencies anansi baabi a yedi omo efiri ba ne se omo so ho no yeto aba wo ho nti omo to aba wo ho no ma eyiye omo nka ho no omo nso ento aba e wo omo various constituencies no because unim your constituency mu ha ontena hada ahokyira ye wom no unim baabi yedi free ba no make a say crown ABA or nursing training or especially maybe you see nearby constituencies. No. When you know nursing training 2, 3, 4, like come to Tano South. There was 0. It is any pan one summer to and some from a wow what is on. Now no idea ye no or no be sitting on why day. Well it is so far they made to me a canon, any police no areas away, by still union eguso so egusu this edgeman on my day or more edino. Say Karim adia no diama akoye bebre ene ye say NDC ni kasa wose MPP ni na atwe nipa firi akire ho ba MPP ni kasa wose NDC ni na atwe nipa firi akire ho ba so say akoye samanfo mienu a ye hia wan kwanta na so obi ase o ne di ka wu kane obi ase ba ko wuja ba ko they say why the di ka wu ye na hwan pa na basin wo ye hu adwuma kese munye bia munye bi won medasmi si utu emra na wachire eye esie first day of the registration no asama na me ka sisi no omode amount for buy no omo hye omo bo say omo be ma ubia 400 Ghana cedis e kan it can 4 million omode omo be duru ye no omo so be ma omo 50 cedis after 50 cedis no omo fa ma omo na ba be wie 10 Ghana cedis enti abufu e ba omo mu e ma omo ankasa ye disorganize na we say ya isa organize omo na ya ankasa ye provide car e de mo no mo de constituency omo ye den omo efrim eno example back they di ho bio on the transfer ni sisi so America ho asem sisi no enam say nearby constituency no nti no 10 minutes drive ubetimi e de akọ the other constituency ebinum ma me bai e be yi omo ba firi mu say omo mpene e ma omo ma na nyeden entwere omudi en transfer omo votes no emfa mba Tano South nti minua evidence bio ben bio ana yes ahwehwe say NDC for betimi provide nti se minua no mo kasa mama two critical example ade a me expecting say omo nso ebetumi ama sa example na me so ma yeden ma setini bi eno ebema mahu de yeden ekoso Tano South eno so bema mahu nipa a wo yeden o ka nokre e de akire media no ene Ghana for munyi ne se de ekoso ase mo ya ma yisi no ho aba ba ye hi kire sa asa adwuma no a wo ye no na onye ne yi nanso obo se dwuma de no ekoso ano ebi ya wonti PNC wonti NDP
but ya NDC MP NDC nti mo ankasa mo te ho no mo na se ye ka mo ho asem wo radio ni TV so say na ya na mo nige se ye bomudin sa ya na mo nige se ye ka ho asem pa wani eje na emom se ye bo wudin anase se ye ka ho party din na se ye de ne ma bone e bata ho de a eno no eye arehosem e de ma eni ti na make se mama mu two examples the SC. So almost just two example of anase omomda no mu refute to masama mayeden makano na yenhwe anase also ye electoral commission na se also o fa emra no so na se wo de aye adwuma o interrogate nipa no na ampa so wu se nipa no in free constituency no ma so would deny the right of the person to transfer the vote. They say electoral commission also yes hard no na wo de pepepe ye e de to hono ma me din dey say obia ebebo electoral commission din say o ye bibibo ne de chia eye party A and as party B. Kare mo ya magana for ehu ya to wo so e kire say koyi wa bato no free baabi a ebia wo mpese ebia afrase no wo to aba no wo ho no koyi free ho ne pe baabi a wo pese wo de ko nti bia me ye free point A e de akọ point B kare mo de nka ye simple tin anka wo sa wo ye kura eni kwa say enko bi kura ejina wo so e na moja egu fomu yi na ebe ye da ye to aba no wo ye mfa no nchen ye nua bai sesi a ne tibia mo tesen na police ni nso esusu say one be odi handcuff ebo ye nua bai no enem dwumade no ase no e ho asem ko si sen ye nua bai no sesi e no nyame andawro ma ne ho ye yi no e de no abafie yen so ya make eye official complaint e de ama police nti ye hwe the police nso ebe ye den ebe kan e de afa eye complaints na ye so ye de akono ho yo opani mayena wase pa na nyame ya adomo amese nkomo e koso no yebedi yi pa na mate na ne mefa akwanya we so na machia eye Sompa TV ene Sompa radio TF nyina na machia eye Onimonyamfo Charles Akwasi Asiedu eye incoming MP for Tano South ene eye me party for ene eye Ghana for ene His Excellency John Dramani Mama eye the incoming president so nyame enka mosomo ho Ira Karim ana yetene nkan abusuan yensam pa Sadia niema sitikika kono ya ma sam na kwakwa ye bebre na ye beye ne tan ye kuya ni mu ewo ensam foforo emu anwumre me kanfo na me de ma wo sebo mode ma wo nsan kambizo 5G de ya fra ne de ya mfra ne bi dodo bi a wo pe bi Dr. Silas Adawroma wo nsa be ka wo fra 0246270221 0246270221 e ma wo mfisa wo kyeranya nya be ya adoma bomode ne pension nyunu bi dware pa na fo ne kyeremo ye nkrabata bia ya ye pen ye ne sciatica expert in 21st clinic ya re nka ye bi e ka ho bia na busua ye hu 0540311311 ya ma remfi se wodi ani yesisi yade ayam tim koko ene hawa enu no yato ade apete Mr. Heba Colinac dane Heba enu achi apedan ya hye no so yade no wono mo a obetumi akwa adwuma yade no so wono mo a obetumi afoka akoba bia ya opesa wokobra wo hawo ne amane bia enimu enti 3A Heba Center ma me ya bomoden 3A Heba Center Adawroma na me kanfo na me de ama wo se wo be frɛ number yi e wo 0546107107 0546107107 na waje so nipa de wo hwa na wa express ho kakra nti express group ade wo kɔ amanone ma wakosua adwuma na se bia wakoye adwuma wakosua de wo kɔsra wo bi de na wo kɔye wo nkrata asɛm a wo behia nyina de atu kwan a ebere wo ha ne ma ne bia enimu no express group ade wo kɔ na sɛ nso kumasa safo labor runabout wo ho sanso na enkran kaneshi first light one mo obo ya wo ye adwuma abusia frɛ number yi na muni nkomo yi 0552827787 0552827787 express group nipa de wo ho na wa express wo ho na bibia timi akoyie e wo asetena no mu na ede ama ye kuya ni mu wo ensamfoforo emu MTN ewo dwumadi a afia no ya na wotai edi na afia de no wa hyase ya wo di hu adwuma na ne nyira no eye dwumadi a ofre no yellow care na ne nyira no ekere se obehwa aboa akofom pa ama ba bi wo hodo mo asabi se wokɔ nkroto ahodo mu nkrase nkronkuma mu ne ade no se wokɔ mpotam ho pa na wohwɛ ensuo ya asabi nipa dasani enom na ye katro se saa ensuo yi enipa na enom enya nkwa ebra wadidi awie no wode bɔ na dua no so se manom nsuo ada ya wo de wo kurom na se bia wo bia wo frege na wo yi nsuo na tum sampa woni ya wote kurom ne sabi woni ya wo nkronkuma mu no
ekwan dantemu no emu wa papa we so eye fa wo hwe aboa sabaya enipa setremu ebetumi akoso na fi asemtra eda so ene se ehuma sua ekọ nkronkuma mu bom mu hodu kromu no ha na yesua de ne na yatima baya kandifo ochena ensam pi ana omde atudwa na opani a wode ensam no eto ensam trofo animo no eye obi a etifido mantam hodom no fa edwadia fam edema mtn adwumakro no rodney adote mengel wono na de ensam man ensam trofo bra na yebusa ne se won kyerkyere mu ye kyena adwumadie no sade enhyehyɛ ne ade sitie no emu asɛm nkasa tesan across Ghana. And it's more about giving back to the society. And we go back to the society. You can say if you are school here, you can volunteer, swap blocks, you mix concrete. Say a farmer, you eco farmers you the interventions back at the chair before if you are soap making and I say how to feed and how to do economic empowerment. Economic empowerment. Yeah, so your friend is saying education. Well, it is our money in our year just to help the community in working and that's what it's about. Enuachi achechafo ahodo bi a wosan eto nsa e de from dwumade na ase no ya obekọ omoa kakra no omo so de nsam kakra atudwa many ajepa MTN media say na Joseph also yensa akanju media no bi no kwase media Church of Christ High School school for fra be abidi abai ensem ewo Joseph mensiri no eni ma bebre of ha o mu hia ensuo so ka ho bi pa etine akoba se MTN for ebe to ensure edi amawo say ya how kese pa na bia o de betu ya nimu no na o maji Africa nti ya ni gisem kese pa say yensaka sa ensure MTN for de ebe maye ana mara no so enya fa hodie fi say e ko ensure that e say o mo brepi ye kwaye ni mu na ya kwa homa no so na ya ne enua bema kwadwom frama adi enkomo yento yenkramra ho ye ne yentwa ho kakramra ye ba ensama aka ekire no kire se wodo ni kire mu ewo abesoa ene ne mpotamu a eja ato efie bi mu ma kire se enya asam koto japade ahye ne sika ahye no ye nya ne ntie se abosom bi kwa wo fie ho mu nyina ahye na ye di mu asam ba ye ba ye be ko ho sesi akwadwom frama ewo ho a wode mu kire mu nyina ebe twen ye ba sesi a 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo ma gye ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baby a womu ho 0540 311 311 0540 311 311. There's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved.
Brakasa ye duabon waso a ne dwumadi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hien yi pa enye brakasa nko nuaba ne haban bi te se kwawunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ animu yi ankasa brakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de ye brakasa powder brakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afiri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni suhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prekese powder to Kingswalk Heba ne Heroes Heba Accra Okesi Drug Lane Dani Heba Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantoa Heba ne Bibidro Depot Techiman Sewa Heba Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 prekese powder eye aduane san ye dro FD ahwehwe sankratu mu agi atum Sompa TV Emma Aketiapa yada wase na yama wakwa ba yenua ba ma kwadwo emframa ewa homa no so kwadwo awrade asomdwe nkan wo enka asomnya bema na wapo mutisan kwadwo o nyame adomboko na nso eja na adom wode ache kwadwo boye nkomo se do ametie fu aso ate no okupie mu ewa abeso a eno wa afa no south east eno wa santimentema dankura ewo mu makomako ensia ene asedro be enoma wo nyina ahye na arosem se nipa na ye fen alamisi eye goba ono eye obi a wanya mfie aduasa mienu wana afie ne ne dia oye kunani ni kunukura firi mom ye ne boso me pepepe ene enyame adom akina ene se yenim de kofa ba ya efie no asedro be mu noma wo nyina ahye ema ye mabren di kwa ka se ni nwa be medu ho a odan ba ku ma eya na oya amamle ne amane a amamfo ba obegyemoa ti dana question o mbusa so na abosumi moment na num eje amaye abra o mo frɛ eye fire service for mobile no bo mu ebe ja no be bia ekwan no no so otimi sa tache ho amom koka akwan no so a bo mu eye o ma nuru ho ana edan ni nyina timi asedwuro be ama no ka se de pin kura no womo entimi amfa ndubu sa me adesi ewa abesoa eno kwadwo tama ese na obi ani fie ho wo ho anase ba bia ho no wo no e new site ana ese no na maame no wawo nan no one ne mene nyina ho na ehifiri to ho eba enti oyi akura na no ato no afiri danim wobie epono baako no ato no na akura na pie no ato na anti ebeduru ba bi omo na wo no na eso mu nyina one na mane nyina na ne nyina o mapie tenkesi anado be no nkromo dia kemfa asemo ema ya asemo ena wo se abosom na ntimi anum gya no mabru na na ka so mo se ni nya be medu amane da ba ko eja amanfo be gyemwa ho nti wo hye ne dem mo no nti ena na mabru o mo kansa ya asemo kwadwo omususu se de na ma eja no to ho sa maame ne so ni ma de pote na mso ma eja no eto omuhu se ehye ya asemo rade kwadwo kwaso ne de akire wai na bibie ne no me nsaka ya da aspa papa abusia ya asemo kwadwo mframa na yete ne nkan na yenko yanimu oi na oba ahema ya wo dinya ase na no matena nkonwa enchen na ye kona na adutwa boni ya wotoso miensa na nabetena konwa kase so mfinsia aduasa enumnie kwabena na nafom kura mami wafamu ne manfo a nkakran wa shefa anwato nsafra dofo ne woni e wachirichi ne woni e wo baabi e ban nyina se wonfo na nimonyam meta na chie na bibia enye boko ampa omonso aba mbeboara na pa ama bibia tumi ekọ so se de na ehwe no sofo bompaye de asedama awurade ne ade wa chese nyumaku ahodo kura no ekọ na de atudwa kire se nyame ya adom na de hye no wa uti ebedi aboa wo no wabofoto obi de ato a wo hwa aboa se obepia nkoda no saa kopinu se nkoda no bekosuapo ahodo na okire bi no muni ho no mo nkoda no so befa kunya na tona so ma mpuntu mapa ene ngoma suatimi ade hene wo mpotem ho na asem ne anoma ekoputene emma denyase ebeye denyase anano
and I only see. I mean, former currency ya Messada, and now Pukuari, Nasante Hene, and then now Asante Hema, and now if you could be autosumi, you know. Medio, Maya Sutio, Maconia Becosu, if I pim a footpa. And now Santa Hima, if you could be the mammy. Amana, I'm not gonna do so. I bet to us so. And then now, as Santa Hene, and now say to Tua, or toss me, you know. Or more, and pie bopa, and no more footpa, and then, I'm a metic, sending a Nana Onyame Onshirao Nana Nyankwada ye kwa nkramantam no Greater Accra Regional Minister Era Titus Grover and e kasa no say Ghana phobia so tene papa the entire Ghana phobia so den and say okwa me nkroma interchange ho say no a wa ka say montwemu ho ba bi wo ho no ma ejase ye a wo say mpanifo engineers ahodo so mo de nema gu akwamu ansakwa na bia ye be ye bibi wo ho ayeye amanfo asa gusu gidi no musi dan no say na Ghana for kra de nkofo kra ponia yentie yewura ye. Exactly 22nd of February 2022 there was a similar fire incident here that gutted all over the place, thinking that we'll learn lessons out of this. This morning coming here, you see the grid code transmission lines, a national asset. This fire that gutted the place, if it affected any of the lines, we're all gone. And I'm so sad that human beings are living under these pylons at the peril of their lives. It's unfortunate that they are living here under their circumstance, but I've instructed that nobody should live here anymore. Nobody. And we mean it. Because as regional minister and the regional security council, it is our duty to protect every life and property. So a gentleman, he said, he's a chief around here. And I've told him that I'm pleading with him. We don't want these things to continue. We don't want... Era Titus Grover, incremental swafo na yete nkabusua. Eso na yebegina enanwumre na yede kase no ba na wieye. Sompa TV so na wo hwe bi. Sompa 98.9. Sompa 98.9 edamwase a ensakwanya kwa abro no macha minimo ene abusuafo no. Sompa 90.7. Sompa 90.7 edamwase pa apamdada ene abusuafo no. Sompa 93.1 FM. Sompa 93.1 FM edamwase pa yeyi mu firimu a enye yie edamu nyina mu asemu a mo hwe bi etie bi ba bia no erade asomdue ne esrese enkamo edamu nyina mu ase pa na nakwabna kese na nwumre woni midi ehyiamu yin Rosantie Boa Benedict sanso na akosua somu a kuku a ene abusuafo no mame ya Grace Buzi ene adofo nyina ne boy a yede kase no ebrew ebe home so kakra bi ne aba yeba nkaibo kakra bi wie nkaibo na agodie mrante no betenase na omode Black Star matches no no sense mo ekonyina we bo ha we fa ha eho asem abreye ba sesia